Aba abɛwura me tumi ama ɛtim a kɔsi sɛ nɔnan bɛbɔ na yɛapagye mu na de aka bi atoa so de ama. Na nɛ yɛbɛdidididi nkɔmmɔ ahodoɔ, na ne nyinaa nso over the weekend yɛbɔ yɛn ho mmɔden na de Betpawa Ghana Premier League no dwumadie no abɔ mmɔden na ɛtumi asan atoa so. Ɛno yɛ day 6 nkɔnkɔ pem yɛ ase sɛ Ghana yɛkɔ ɛkoko di ntwo ɛwɔ US ne Mexico nsɛm ɛwɔ US mpatam no. Ne nyinaa bɛyɛ no yɛabɔ mmɔden na yɛasan awuram no a yɛdididi nkɔmmɔ no ahyehyɛ no akɔ yie paa ɛtumi ɛde ama. No ade biara da yɛtena ase a yɛka ɛde kyɛw sɛ Sompa Sika promotion aba bɛbɔ adze a ɛsma si ɛwɔ sɔɔdo ho hyɛm no abɔ mmɔden ɛnyɛ sika dodoɔ no a ɛba no aba bɛboa no ahyehyɛ no akɔ yie paa ɛtumi ɛde ama mu. Nkɔmmɔ no yɛ simple, wode ano sɛ wobɛda *256 *3#, *256 *3#. Wɔwura mu, wowura mu a yɛwɔ Sompa Kumase, yɛwɔ Sompa Sunyane, Sompa Nkranza, baabi abɛn no na wafrɛ no. Yɛtwi draw no na otiɛ no a number ne pie a na kyerɛ sɛ wadi ɛboa ma nneɛma da yie paa ɛtumi ɛde ama mu. Nkɔmmɔ no ɛdɛ, wotwa baako a 5 Ghana cedi na twa gum na di dodo na ɛboa ma nneɛma nkɔ etie. Programs no so nyinaa ɛbɛwurawura mu na ama nhyehyɛ no adeda yie so no ɛtumi ɛde ama mo. Ɛnɛ yi no aseda no bi nkɔ ntumi ɛfa ma Ɔboɔ Herbal and Medical Research Center na ne ɔmo abɔ mmɔden ɛtumi ayɛ ntotoe ahodoɔ no a yɛaba aba bɛbɔ adze a yɛhwɛ na yɛaboa na dodoɔ no egyina ɔmo nan so na nneɛma akɔ yie paa nso ɛtumi ɛde ama wɔn. Yɛsɛ nnɛ ɛba na akoma no ho nsɛnsɛm a na kyɛ sɛ ɔmo da mu fo a ne nyinaa mu no yɛhwɛ ne yɛaboa ma nneɛma deda di nso ɛtumi ɛde ama. Na akoma no ho ka a onyinye nya nneɛma wei a yɛ a na mmoa ma nneɛma deda di nfa ma ɔwɔ a oti ne paa wɔ ga ga gabo nzengyae na wahu sɛ ɔwɔ a wakoma no nso bobɔbobɔ mu saa. Na afei ɔwɔ ahu zampa mogyaborosɔ ɛde ne ho agye mu ɔbɔ nsɛnkyɛn ananse akyew ɛwɔ hɔ a ayɛ sɛ wabrɛ na wakoma yɛ ɔya na ayɛ sɛ w'ani so no ɛnso ɛtan o na abo nso ɔkɔn no ɔbɔ so no na kyerɛ sɛ wonyɛ nya pains bi wɔ ha. Ne nyinaa no ɛntumi ɛmboa, ntumi patro wura mu ɛwɔ Ɔboɔ Herbal and Medical Research Center. Akoma no ho yareɛ bia no yɛbrɛ na yɛabɔ mmɔden ne yɛayɛ na ama wɔagyina wo nan so nan so no nneɛma akɔ yie pɛ de ama sɛ ɛno ana ɛpɔmpe mogya no a ɛwurawura biribiaa nti woanhwɛ yie na wantu ana mo anyɛ ntotoe no yie na dabidabi ɛgye ne ho a na woba bɛwu. Ɛno nso no ɛba saa yɛ ana ɛha adwen kakra. Nyɛ no nko, ɛba no hepatitis, diabetes, sɛ wopɛ ba ɔbaa no abɛma, ɛna afei nam yare ɛdu nya sɛ nɛ wowɔ typhoid na afei kidney no ɛha na ulcer ne nyina ɔmobɔ mmɔden ɛdi ho dwuma a ɛboa ma nneɛma akɔ yie paa ɛtumi ɛde ɛma wa yɛde wurawura mɛde amantu de wɔne kyerɛ mu ado ato Adumenu last stop a ɔmo a ɔmo bɔ adwuma ɔmo ɛne Sɔfo Maame Kenke Sela no ɛna ɛdi anim. Nti fɔmɔ number no na ka haw na yɛhwɛ ne yɛmboa na gya wo na so 0257 472 506, 0257 472 506 na 0249 761 508, 0249 761 508. Ɔmo bɔ adwuma adwoɔda ekokosi memenda no pɛ bi a 7 o'clock am no nso ɛde kokosi sɛ nonum bɛbɔ ɛde apae mu no na ne Ɔboɔ Herbal Medical Research Center ɔmo atena ase a yɛhwɛ ne ayɛ ntotoeɛ no na ama nneɛma da di nso ɛtumi ara ma drinks ne yɛ mmienu pɛ yɛbobɔ bɔ bi a ama ahoɔden ne aba bɛgyina nan so na yɛayɛ adwuma no kama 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 paa. Na ase na ɛteɛ yɛwɔ Mixer 5G hamama ne nnuaba na yɛde ayɛ. Wonya bi no abɔ a wohu sɛ abua ɛpagya ahoɔden no ma dwumadeɛ bi a wodi biara ɛkɔ kama kama paa. Ghana wɔ mu, grapes wɔ mu, green tea wɔ mu, na afei so no yɛwɔ ginseng wɔ mu nti ɛbɛma ahoɔden sonko woagyina wo nan so na woayɛ adwuma no yie na nneɛma deda yie so ɛtumi ɛde ama. Nyɛ no nko, ɛdɛ ɔmo abɔ mmɔden de miso fruit drinks no aba na drink a mu edu emu api organic fruits so hwɛ mfra onya no abɔ a ɛboa siesie nipadua no sɛ na yie na aba abadi ntoɔ na aba deɛ dodoɔ no ɛba bɛhyia mu no ɛwɔ so ɔkɔ na ɔkɔkɔ gye bi na wogye bi na ade ma ahɔhoɔ no ɛbɛboa ma wɔn anigye no atumi ewie pɛɛ. Tumi patwɔ fa ɔmo nso ɔmo namba no nato nkra na gye bi na nneɛma deda yie paa. Ɛntumi ɛmfa ma 0246 270 221, 0246 270 221 na 0558 106 348, 0558 106 348. Manage Daniel ɛwɔ 21st Clinic Ehwɛ Overseas mo a mo mpata mu no monkɔ no a monkɔ nkɔgye bi ɛwɔ hɔnom. Ɛno nso akyi no Mama Esther ɔde w'ani kyerɛ mu atcom Royal Ventures a na watra Baptist University Buakwa wogye bi, PNC Ventures, Anomangye taxi station opposite Charity Hospital junction no wobɛnya bi. Na afei so no Nasachi Enterprise ɔde w'ani kyerɛ mu Asafo Abinkyi a opposite VIP car park ne yɛboa na nneɛma deda yie pɛ tumi ɛdi ama. Nti ɔmo nyinaa ɛka me ne awura mu ansɛm no ɛbobɔ ɛtumi ɛde ba menni nkɔmmɔ akra na merɛ sɛ de nsɛnsɛm no ɛsi ɛteɛ ɛne deɛ ɛkɔ so deɛ a yɛmfa. Yɛmfa ani nkyɛ mu, former Chelsea ɔmo left back yɛfrɛ Ryan Bertrand aba abɛwura mɔ Ghana no, wadi nkɔmmɔ akra ɛde afa the Black Stars of Ghana ho, asen didi nkɔmmɔ ɛde afa Chris Hughton ho, na sei ɛna wabɔ mmɔden de nkɔmmɔ no ɛtumi ɛde ato dwa. I think if you look at England, they you know they had their kind of transition where they identified lots of amazing young talents and chose to build pathways in international football for them talents, and now they're really competing on the stage, been in finals and semi-finals quite consistently. So for sure, if you look at go back to Kudus and Ernest, and there's a lot more talent coming through. Even AFCON and beyond, it'll be a process, so it'll be a change. So it's important to bear with that. It's not always easy being a fan because you want to win all the time. But I think identifying that the national team is in a transition, so as long as you can see small steps going forward, I think, yeah, you should take pride in that because it's a longer project. And Ɛti ano yɛ kɔmɔ ɔbaa de ba bɛwura no abɔ mmɔden akɛde afei team no sɛ ɔwɔ talent no nkakrakra, yɛnya ntoboase ɔpempa no bɛyɛ no wayɛ adwuma yi. After no, ɔsɛn di nkɔmmɔ ɛde fa coach no na afei the Black Stars ankasa friendly matches yɛkɔ ɛkɔ kɔbɔ yɛ no nso sei na ɔbɔ mmɔden de to dwa. Football, international or domestic tournament football, anything can happen. So there's some stage you can not be in the best form and end up doing well. Sometimes you can be in great form and end up underachieving. I think the last two tests in USA and Mexico were good tests because they're different, different style of football and different opposition. So I think they're in great hands with Chris Hughton there, and yeah, I'm pretty sure by the time the tournament comes, they'll be ready. Ɛnti ano yɛ kɔma ne ɔbɔ mmɔdeɛ de to dwa kyerɛ sɛ ampa tournament no ndu hɔ no na ɔgyiri sɛ pimpa no abɔ mmɔdeɛ ntotoeɛ a ɛbɛboa na biribibia akɔ yi ɛtumi ɛdi amerɛ. Nti mamerɛ na menkɔ ahoma no so menni nkɔmmɔ akra na mene Kofi Poku. Kofi ɛnso ɛyɛ communication member ɛde ma Nations FC, na ɛme sɛ weekend yi ɛne ne nyinaa wɔ Dr Kwame Kyei Sports Complex. Yɛnkɔ na yɛnkɔ nkɔyɛ sɛdeɛ nneɛma ɛsi ɛteɛ ɛne sɛdeɛ ntotoeɛ no si kɔ na ɔmfie nwurawura ma Kofi na biribi abɔkɔ deɛ. Ɛnyɛ adum abubi abɔfɔ. Na sɛn na nneɛma nso si kɔ Nations ma so ɛyɛ? Yaso yɛ deɛ, ibi yɛ bɔkɔ, ahoboaboa na egu so a yɛboaboa ho a yɛde twɛn Asante Kɔtɔkɔ ɛda Kwasiada. Megye sɛ moba ba bɛwura mɔde Ghana Premier League no matches no mabɔ bɛyɛ sɛ mmaako mmaako num, but test wei no yɛ adeɛ a ano ɛden papaapa, na menim sɛ nkɔmmɔ no dodoɔ no after game ne ɛbɛdi no wɔ akyi. Fie wura mu ahosiesie a moayɛ a mode twɛn Kɔtɔkɔ, sɛn na siesie a nhyehyɛeɛ no ɛsi ɛteɛ? Bu mi da se ba league no yɛabɔ nine, ɛnyɛ num. Ok, mo mabɔ nine. Because yɛwɔ asane match baako a ɛne Medeama ɛsɛ bɔ ɛne yɛnya mmɔɔyɛ. Yɛabɔ nine na unfortunately for us no, ɛnan no yɛwini baako, yɛadraw baako, ɛna ɛlose mmienu. Nti no saa match a ɛda Kwasiada yɛne Asante Kɔtɔkɔ bɔ no, ɛyɛ sɛ yɛn yɛn brɛ because wabɔ four matches, possible of 12 points over four, yɛda somewhere 15th on the league log. Ɛnyɛ pleasant at all. Nti no ɛda Kwasiada no ɛna Asante Kɔtɔkɔ bɛbɔ a, wonyɛ motivation biara, ɛyɛ self motivating game. Yɛn Asante Kɔtɔkɔ, ɔmo yɛ the standard in Ghana football. Ɛda Kwasiada no, on the field of play no, ɛnyɛ mpanyinsɛm. It's not about history sɛ wɔn na wagye trophy good for obiara nhyɛ no so sɛ ɛne Kɔtɔkɔ no ɛyɛ zero head to head in the history of Nations Football Club. Yɛne Kɔtɔkɔ nhyia da, nti ɛda Kwasiada no yɛba no ɛyɛ zero head to head, nti obiara nye obiara, nti bɛ match on boot for boot. Nti no kasa yɛ fie kora na ma ɔba yɛra sports stadium a ɛyɛ Nations FC ebu ahobaboa so a yɛsiesie ho ahead of the epic encounter on Sunday. Ibisa me a, yɛgu ahobaboa so a make sure sɛ by Sunday me are ready. Kofi nso wɔ ɛwɔ baba a. Yɛ ɔba yɛra. Ada wɔ so ɛ. Ɛhɔ na yɛ training, abu. Ah ah ah, bɛba o, mo bu bu training wɔ baba a. Ayi. Ah, mente aseɛ na ɛ ba ba la sɛsɛn fa bi ade, mente aseɛ sɛsɛn. Abu, ne kuro mu ni sɛ ɛyɛ yɛ training pitch no, yɛayɛ extension, nti no grass no yɛ dua no afei na afu amiti odu ano, nti ɔmo a mo yɛ pitch no yie no, ɔmo advice yɛ sɛ Ɛsɛ yɛ suspend training wɔ hɔnom na ɔmo trim the new one no ɛni ti dada no de bɛyɛ standard pitch, because Nations yɛ ambition ne sɛ yɛbɛ develop football in the region, nti no yɛbɛyɛ chance kora hɔnom, yɛpɛ sɛ yɛ standard pitch ɛyɛ, nti no yɛ suspend training wɔ hɔnom. Na wo bɛka sɛ ada na nka mo nkɔ yɛ training wɔ mo main pitch no so, but only Asante Kɔtɔkɔ bɛbɔ a, ɛsɛ onya biribiara in order. Nti yɛ main pitch no ɛmoa kakra ba so, nti no yɛ spray so a yɛ treat sɛnɛ ɛbɛyɛ a ɛbɛyɛ fit ahead of Asante Kɔtɔkɔ game no. Nti yaba Baba Yara a yɛabɛgye wɔ NSC hɔnom a yɛ meet ɔmo requirement na yɛyɛ training hɔ nom. Kofi, ase bi a woka yi deɛ, ɛfɛ sɛ ɛyɛ yi ade ɛyɛ akwankyerɛ bi ana bi ɔ team na ane ne ba bɛbɔ no, ɔno baabi a ɔbɔ ne home games, ɔna akɔ training ahead of game na aba bɛbɔ wɔ fie no. Aboyɛ nka atiefoɔ sɛ Baba Yara Sports Stadium no ɛyɛ Nation alternative home, ɛhɔ na ɛyɛ second home. Yɛ submit Baba Yara Sports Stadium as yɛ alternative home, nti Baba Yara nyɛ Kɔtɔkɔfoɔ deɛ, ɛyɛ NSC foɔ deɛ. Nti obiara wɔ ho kwan sɛ wo meet requirement no a, na sɛ wohia pitch no a, wobɛtumi ayɛ training hɔ nom. That is it. Ɛsɛ mo akɔ twia na amagye wɔ a mo training. Saa na ɛsɛ pɛpɛɛpɛ. Kofi, mu nkɔmmɔ yi ne sɛdeɛ mu si di asɛ mu hunahuna yɛ wɔ kurom a paa o. Awo abonya hunahuna o, yɛkɛ sɛ yɛne Asante Kɔtɔkɔ bɛbɔ, ɛna yɛ pitch yɛnya problem wɔ hɔ. Ɛno kora nyɛ problem, extension yɛyɛ eti afu nneɛma nyɛ technical na nyɛ green grass technology. Ɔmo a wɔyɛ pitch na ama advice sɛ yɛnya pitch na for some time ɛna ɛbɛyɛ ebetumi afu amisi old one no na ɔmo akyerɛ mu into the required standard a yɛpɛ. But yɛtumi fold yɛ arms, yɛnyɛ training so because only Kɔtɔkɔ de bɛbɔ, the greatest club in Ghana. So nti na ɛsɛ quickly no ɛsɛ yɛ find alternative. Initially yɛ opt for Wesco, but yɛ kodu Wesco no, wɔn sɛ administration na wɔn terms na wɔn ne yɛ kɔ na no ɔde ne na ɛsɛ yɛ find alternative solution. Ɛna thankfully yɛ ba ɛnɛ deɛ ɔnom a yɛtumi meet wɔn terms no a na ɛyɛ training hɔ nom. Nti ɛnyɛ biribiara, ɛyɛ training ɛna yɛbɛyɛ no. Ɛyɛ ways and means sɛdeɛ nkurɔfoɔ ɛka no. Dabi, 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 na ɛwɔ yɛ ni ways and means yɛ ankɛ da yɛda fifim ah, yɛ ni ways and means yɛ a ɛkɛ da 15. Ɛɛ. Nti ne deɛ ne ma tete sɛ bebree, but nokorɛ ɛna mɛka kyerɛ no, me nua no mentumi ntwa ntorɔ show yi so wata sɛ biggest platform na meka sɛ wɔ, nti nokorɛ pa ɛwɔ mu na maka kyerɛ no. Ate na pɛ deɛ wokan no kyerɛ sɛ moyɛ adwuma bi wɔ Dr Kwame Kyei Sports Complex, enti da bɛn na ɔmo wie adwuma no, ɛbɛyɛ ready for game no Nyamboa Sunday? Yɛasesa pitch deɛ, issue wɔ so ane sɛ ɛmmoa ba pitch no so, nti spray ɛna yɛ spray na yɛyi weeds na free, nti by Sunday deɛ it will be ready. Akorɔbiafoɔ sɛ ɔmo brɛ mu sika bebree o, na 3 point na ɔmo aba abɛgye. Ɔmo sɛ ɔmo ne mo na ɛwɔ a biribi a mo da no nyɛ, but ɔmo bɛba abɛhyɛ mo sika so deɛ, ɔmo bɛnya bebree. Ɛɛ, ɛbɛn no kura maka, but wonim sɛ kuroma no yɛ mene mi ne yɛte no, obetumi sɛ sika ɛde kɔ PZ na wakɔ tua na wɔtɔ phone ba obi fɛ yɛ samina abu bi ba. Ah, Govi, nti beba o Kɔtɔkɔfoɔ ɛbɛ mu sika ba iPhone na ɔmo pɛ no mu sɛ mina na mo de bɛ mɔ. Ɔmo nsa nka 3 points no, ɔwɔ dabi. Ɛhyɛ ɔmo. No, no compromise. Ɔnim sɛ ase ne Kɔtɔkɔ team bi aba Premier League ni mu mu na yà na ɔba bɛ bɔ, ɔmo kɔ bɔ ɔmo asu wɔ ɔmo fie o. Abu, bɔɔl no yɛrɛ bɔ no ɛyɛ 3 points hwɛ, meyɛ calculation bi akyerɛ o. After Kɔtɔkɔ match no, Nations kɔ Akum Park, Takwa, ɔbɛyɛ outstanding match. Yɛfiri Takwa a, yɛkɔ Accra akɔbɔ Olympics. Yɛfiri Olympics a, yɛbɛbɔ RTU. Yɛfiri RTU a, this match no ɛnyɛ bayerɛ aberewadwo, nti the playing at home no ɛna yɛn nso no from Division One. Yes, Baba yɛ fɛn sɛ Dr Kwame Kyei Sports Complex wɔn deɛ, yàrá aka so sɛ yɛ bɛ lose match wɔ paa deɛ. Daabi. Nti no, yɛ point nyinaa ne sɛ, ɛda Kwasiada no, sɛdeɛ other teams aba a wɔn afɔle a wɔn best ɛyɛ draw no, Kɔtɔkɔ no be an exception. Ate adi afei awuram kakra, gate fee no ho nsɛnsɛm na Sunday time bɛ na yɛbie sɛ nkurɔfoɔ mmra mmra mmɛhwɛ bi. Ɔwei no yɛ very tough game na nkurɔfoɔ ani di akyire paa bɛ match wei nkurɔfoɔ atwɛn akyɛ. Ti Sunday hyehyɛ no te sɛn? Gate ho hyehyɛ mu bie ne time bɛn? Sikasɛm no nso, sɛn na ɛsi teɛ? Yɛbɔ arguably our biggest game of the season against Asante Kɔtɔkɔ. Nti ɛda Kwasiada no, yɛdue gate biara by 11 o'clock am. Gate fee no, center line ne po akyi ɛyɛ 30 cedis flat. Wɔpɛ post n'akyi a anaa center line a, ɛyɛ 30 cedis flat. Ne mmom VIP hɔ no ɛna ɛyɛ nkisi no ɛkɔ 100 cedis. Eti 100 cedis for VIP, 30 cedis for center line and 30 cedis for post n'akyi nyinaa a bɛka no popular stand. Nti 11 o'clock na gate no yɛbie, obiara mmra. Kɔtɔkɔfoɔ yɛnim sɛ ɔmbɛba, ɔmbɛ witness a very good game. Ne mu ɔba a na wakɔmpɔto ho. Yɛahyɛ obiara nso sɛ kaa bi a bɛbɛbɛ biara, moto bɛbɛ biara no, yɛn wɔn bɛdi no awie no, you go in peace and not in pieces. Yɛahyɛ obiara, yɛbɛhu sɛ obiara property bi a bɛbɛ biara, because ɔkɔkɔ mo mmra, yɛbɛgye ne sika ne yɛasan ahyɛ mo. Ade obi mɛda ase no mbrɛ wa ɛti menim sɛ ɔkyena so na ɛden ane ken bɛsɛn hyia wɔ ana deɛ ɛkɔ so biara yɛ yia ba na ɛwɔ sɛ yɛba no, yɛbɛgye update no. Nti meda sɛ wa confirm ya me sɛ game no deɛ, ɛden Abraham kɛse ne yɛbɛbɔ no bɛ ɔna metetete nkɔmmɔ no sɛ asɛ mu train no ɔba ba a, nti na ɔwɔ sɛ meba yɛ so ampa wa wakyerɛkyerɛ mu ne nneɛma ɛkɔ so. Nti meda ase no mbrɛ why. Nokorɛ, nti yɛda ase. Nyame adom, ɔkyena yɛbɛ studio na bɛgye kyerɛ mu yie. Mate. Nti ɛno yɛ me nua Kofi Poku no, wode w'ani akyia mu Nation Service ɔma so yɛ a communication team member ɛne ɛkɔ ne koko di nkɔmmɔ. Na game baako a ano ɛden paa yɛ saa game wei. Ɛyɛ game a tumu sɛ Peter aborɔfo no koraa kɔfɛ sɛ ɛde ɔborɔfo sɛ ɛde kokote masses anaa de ake ɔborɔfo no yɛ dɛ. Kokote masses. Wei kokote masses game. Kokote masses game no. Ah, game no ɛyɛ game a ano bɛyɛ den. Ano bɛyɛ den. Brutal. Ano bɛyɛ den. Mate, mɛba na mene mo ase aba abɛtoa so na mehwɛ na menyiyi wei fa fie hɔ na yɛtumi ntoa so kamakama pɛn, ntumi ɛmfa ɛma mo. Ɛne yi no 21st clinic mpanyinfoɔ sɛ menka ɛmfa ɛnkyɛw sɛ sɛde nneɛma ne si ɛteɛ ne deɛ ewuram no, nti wo aso yɛ bi fa ɛne bra na bra bɛwura mo ma so yɛ ne ɛhwɛ na yɛmboa wo na ahyehyɛ no nkɔ yie paa. Ɛtumi ɛmfa ma mo nkɔmmɔ no ɛɛdɛ ne nyinaa sɛ sɛ ka nkɔmmɔ wote pɛ bia baako pɛ ɔmo ane kɔkɔkɔ fa ho asɛm ɛde ɛbaeɛ a yɛaboa ama nnɛ nkɔfoɔ agye ɔmo ayaresa. Sciatica ne sɛ woatena ase nkanka yɛ maame mo ɛtena ase dwom no, ɔmo tena ase kyɛ paa, ɛbɔ dze ndu baabi no ato ase, nti no ɛtwetwe wawura mu ɔsi akyi wɔ baabi a woahwɛ ntu anammɔn bi a na kyerɛ sɛ ɛbɛha adwen kakra na bea baako pɛ ɛna na ɔkɔ ɛbɛyɛ na yɛaboa na nneɛma da din paa ɛtumi ɛde ama. Ɛno yɛ 21st Clinic ɔma so ɛyɛ. Ɛnti yɛhwɛ na sciatica no yɛtu ase, ɛnyɛ no nko sɛ ne stroke, diabetes, hypertension ne nyinaa yɛbɛyɛ na yɛyi ɛtumi ɛde fie hɔ. Na ɔmo laboratory hɔ a na wokɔ a yɛbɛboa na laboratory services ne remedy ama ne nyinaa sɛ wakɔ akɔdu a yɛdze kɔ yɛntwe mogya nhwɛ yarekora ɛhaw kɔ ne yɛnkyɛke wei nhwɛ yarekora ɛhaw no, ɔmmerɛ na ɔmo ayɛ de ama. Na scan services no ɔmo nyɛyɛ massage no Friday bi a to fa hɔ na bɔ mmɔden na gye na wogye a yɛasa ne machine treatment na ka ho wie no na wɔn sɛ ɔho asisi ho so paa. More than 15 branches Ghana baabi a ɔmo bɔ adwuma: Kumasi, Ahwɛ Overseas Junction, ɛna ɔbɔ ɔmo ɛbɛn Afro Radio, ɔbɔ ase Council Quarters, Kɔ Junction bi nya ɔmo, Accra Dɔme Market nya ɔmo, Sunyane, Nkranza, Tekyima no nyinaa ɔmo ɛbɔ adwuma. Fa doc number no ɛne ne ni nkɔmɔ na yɛmboa na yɛnso ɔyɛ na no ɛtumi ɛmfa ma 0249 311 311, 0249 311 311, 0540 311 311, 0540 311 311. Ahyehyɛ no nkɔ yie paa, ɛtumi ɛfa ma bisa brɛm kakra na yɛhwɛ na yɛnyɛ yie ana ɛmi sɛ yɛyi kakra nti brɛm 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 na yɛnyɛ yi kakra brɛm na yɛnkɔ why. Hey, masa, ɛwie biribi abɔkɔ deɛ. Yes, Abu, interestingly, the gimmicks and the Nneɛma bi a ɛbata games bi wo biara bɛba. Nations foɔ ɔmo aland and they are supposed to make it known sɛ ɔmo so aland, sɛ Ghanafoɔ nyinaa bɛhunu sɛ ɔmo aba. Ɔmo ne Kɔtɔkɔ na ɛwɔ Kumase. Eti at the end of the day, kwan bɛfa so bi a ɔmo nso bitumi anya ɔmo three points biara na ɔmo nsa bɛtumi aka. But I begin to ask questions sɛ when there is no trouble, you don't create one. Sɛ problem ni wɔn a, you don't create one. Minim sɛ Baba Yara Sports Stadium nye Kumase Asante Kɔtɔkɔ dea. Ɛyɛ aban deɛ a wopa a wokɔ hɔ nom a, wotua wo sika ne ebie wɔn ma wo na watumi akɔ akɔyɛ deɛ wopɛ wɔ hɔ nom a na wakɔ akɔtuni wɔ hɔ. But in this quest, if Kɔtɔkɔ should come back to Baba Yara Sports Stadium na ɔmo abɔ home matches one, two, three na win ama a, abu Ɛde asɛm bɛba. Ɛde ɛnyɛ man so ketewa na ɛbɛba kurom Ah, ase. IAC no. I'm telling you. Bana sɛ akɔmia, Baba Yara nyɛ ɔmo deɛ. Menim ana me se Baba Yara ɛnyɛ ɔmo dea, but you don't risk things like that. Why na are Nation ne Kɔtɔkɔ rivalry na akwadu sa ara Nation FC de afi Na na me ɔmo be aba. surprised that Nations is some bɛ training na ɔmo pitch na yɛ dɛ. Nations wɔ about two pitches wɔ ɔmo ankasa pitch n'akyi. Ayɛ na ɔmo nso ɔmo yɛ adwuma bi wɔ ne nyinaa so. Ɔmo yɛ grass adwuma na wɔ yɛ three bibi. pitches ne nyinaa Ɔmo yɛ so. adwuma wɔ so ne ade ade nti. Abodi asɛm na ɔmo keka kyerɛ But me. out of the game no, yɛntie Francis Akwafo Yeah, na ɔmo keka Boateng kyerɛ yi. Tɔte ne nkɔmmɔ odi ɛde fa game no. Yɛntie nsɛm a ɔbɔ mmɔde ɛde to dwa. Sɛ me papa te hɔ, John, Johnson Smith ɔyɛ smart, boys nyɛ smart. Menim Johnson Smith, ɔna ma me gye top four goal king. Ɔyɛ smart nti ɛnyɛ smart, ɛnyɛ easy game. Masaka biom ɔyɛ smart, ɛnyɛ smart. Ma wunu Kɔtɔkɔ matches mmienu Karera na ɔte a wei so ɔte a, ɛnyɛ easy game. Ɛnyɛ Dr Kwame Kyie ne ɛyi Johnson Smith na ɛbɔ game nti yɛnyɛ smart. Kɔmia lord tietie biara na match wei no, You a see, we very should, tall we should game. be me Johnson Smith. I would not be surprised. He's one of the finest coaches we have in Ghana here. Look Johnson at, Smith. Yes. Well, we news. Yehu de Johnson Smith ayɛ wɔ Karela. Yehu de Johnson Smith ba Nations kakra bi ɔbɛyɛ yɛ. Yehu Johnson Smith tama na ɔwɔ Sky. Nneɛma a na ɔyɛ. Yehu Johnson Smith tama na ɔyɛ assistant coach wɔ Kumasi Asante Kotoko. He has too much experience. He knows Kotoko in and out. Ɛnyɛ nkyɛn. So I agree with Totti. Francis Akwafo sɛ obi bɛtumi ahyɛ Kumasi Asante Kɔtɔkɔ na on the day wɔn bɛtumi afa three points, na Johnson Smith will be behind that. And me, I wouldn't be surprised. Well, the combination with Kasim Number Mingo two, na ano ɛden. Kasim Mingo soso yɛ obi a ɔha Kɔtɔkɔ yie paa. Ɔba kurom akora na sɛ Kɔtɔkɔ hyɛ de kora, woni sɛ on the day wɔde Kɔtɔkɔ otumi bɔ bɔɔl na ama ahun sɛ game na ɔma bɔ wate ase. And Kasim Mingo yɛ one of the most experienced Ghanaian Premier League coaches. Watena Bɛkyɛm 6 solid years. Ɔne Kɔtɔkɔ abɔ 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 abɔ. Ɔnse obi wɔ no ma otumi bɔ no akɔtena fie kakra na obi fufu abɛyɛ team naa na ebi a ne bo dwena, but what he has been in the system for 6 consecutive years, ɛne yɛ Kasim Mingo no. So ɛyɛ coaches adwuma na ɔmbɛbɔ on the day ne deɛ, ɛmi sɛ tactics ne deɛ wetu gyina na wetu agyina. But mi deɛ, mi yɛ futuo na mi ma sɛ after this game, sɛ Kɔtɔkɔ ba ba yɛ ara na ɔmo anya results a, Na wei akɔ na wei wei nkondu saa. Wenya Ɔbɛbɔ nkondu saa. Kɔtɔkɔ ti o, ɔbɛbɔ Kɔtɔkɔ. Abu, abu. Oo, akɔmia, ɔbɛbɔ Kɔtɔkɔ sɛ nyɛ Kɔtɔkɔ agyapadeɛ. Abu, obi anka sɛ Ɛyɛ ne nsɛmfo agyapadeɛ ti wakɔtwa sika so kɔtwa nu a na wei ne ne wei sɛ miss bia no so kɔbɔ yɛ awodi. Wadeɛ, ɛyi yɛbɛka no by din by din by din by din. San Siro ɛyɛ AC Milan dea? Dabi. Giuseppe Meazza ɛyɛ Inter Milan dea? Dabi. Stadio Olimpico ɛyɛ Roma dea? Dabi. Ɛyɛ Lazio dea? Dabi. Itu ni Roma bɔbɔ a ɔsɔn akɔtua sika wɔ Stadio Olimpico, yɛbɛyɛ training wɔ hɔ. Ah, na sɛ ɛyɛ allowed ɛno? Dabi o, minim sɛ ɛyɛ allowed. Adu ɛnyɛ allowed. Minim sɛ ɛyɛ allowed, but would teams risk that? Ah, Obi bɛyɛ. Wasɛm yi a ɔka yi deɛ, bi de mi support o, mi support wasɛm na ɔka no. Yɛ deɛ ti kurom ha. Meba o. You will never, you will never, ɛyɛ NAC fo. You wouldn't understand the matters of spirituality when it comes to this context. Sɛ issue wei no, sɛ ɛyɛ Kɔtɔkɔ na ɛbɔ home deɛ a, nka ehu party. Meba, meba, sɛ ɛyɛ Kɔtɔkɔ ɛna ebi host Nation wɔ Baba, I don't think sɛ kawe no korɔ mɛte Wuti ase kurom akɔma ase yi. Wunim deɛ ti akɔtɔkɔ ani bere yɛ asɛ Aduana Stars by hook or crook o, so otimi hyɛ no. Because Kɔtɔkɔ felt sɛ after sɛ ɔmo ne ɔmo bɔɔ Baba Yara Sports Stadium bɔ wie yɛ no, ɔmo win game wɔ Baba Yara biem te sɛ ɔmo ne ne bɛhyia biem. Yɛte kurom ase, yɛhunu deɛ nti a King Faisal eduru mmebi na wɔn sɛ ɔmo yi ɔmo matches firi Baba Yara Sports Stadium ɛde kɔ Nations home. De ɛkɔ de kɔbɔ. ti na King Faisal for your match. Abu, they felt say something had been done on the pitch and then wɔkitia wɔn King Faisal for also ɔmo move. Ɛnti na ɔmo move. Nti na ɔmo move yi, ɛna duruma bi kura no, Kɔtɔkɔ bɔ game wie a, King Faisal ba na ɔno nso aba abɛyɛ ne nneɛma. Eduruma bi so no, Kifesa bɔ ne game wie a, gye Kɔtɔkɔfoɔ no so ba na ɔmo nso aba abɛyɛ ɔmo biribi na ɔmo kɔ. Kwame Ghana na ase ne ne kɔtɔkɔ no. Abu ɛnyɛ ha ase ne ne kɔtɔkɔ nsɛm. Na ɔmo nso ɔmo pɛ na ɔmo nso ɔmo pɛ nfa na ɛtiri ne wɔ school. Ka no korɛ kyerɛ ɔmo. Kum kurom ase maame maame hwɛ baabi a pitches bebree wɔ nom amanfoɔ betumi akɔ akɔ training wɔ hɔ. Padwo kɔtɔkɔ training wɔ hɔ. Okese Park kɔtɔkɔ ntraining wɔ hɔ. Oas kɔtɔkɔ ntraining wɔ hɔ. Prɛmpɛ kɔtɔkɔ ntraining wɔ hɔ. Abu. Ɔmo pɛ baabi a ɔso ɔmo betumi adandan. Baabi a ɛhɔ so na adɛ baabi a ɛhɔ so ɔmo betumi adada ɔmo. Na wɔn na ɛsɛ Prɛmpɛ Park no nyɛ standard. Who told you Owa Opoku Aris Park is not standard? Ɔmo pɛ ayi behind closed doors na ɔmo de ayɛ ɔmo ade. Abu, ɔmo anyɛ ɔmo n'anim de ɔmo aba bɛyɛ. Nɔrɔ mi akɔ mi a wo asɛm na awo kan no mi a mi nsɛkɛnde wo da, mi nsɛkɛnde wo da o. Mi kura mi nka sɛ second. Ɛna mi ba o. Mi mi nka nkyɛn sɛ second. Ah, sɛ kɔtɔkɔ kano kano korɛ kyerɛ ɔmo mi ba sɛ Dr Kwame Kyei Sports Complex wɔ enim sɛ ɛna ehyin fo di ɔbɛyɛ dɛ akɔ so kɔ yɛ training, ɛyɛ impossible. O se dɛ. Ba wei yɛ de sefo agyapadeɛ nti obetumi akɔtwa sika ɔsɛ ɔte ɔte asɛm na Kofi kan no, ɔsɛ ɔmo atwa sika asɛdeɛ ɔsɔ ɔyɛ ɔmo ayɛ no ɔmo training. Oh, no problem. Eti wo a ɔde sɛn? O, ɔmo nyɛ. Ɔ ɔhaw ne sɛn a wɔ ni? Mi ha ɔnyɛ abere saa. Biribiara ba ɔmo nyɛ ba yɛ bɔ game ni wie a, deɛ ebesi wɔ ɔba yɛ a na yɛbɛhwɛ deɛ ɛbɛtoa so. Mente aseɛ. Ah, asɛm wonte na aseɛ ɔka no sɛn? deɛ, still mente aseɛ. Ah, mesi sɛ yɛbɔ game ni wie a, deɛ ebesi wɔ ɔba yɛ ara atoa so no, yɛbɛhwɛ. Bate, mɛsan aba na watoa so na Dawood ɛba hospital sɛ menka ɛmfa nkyɛw sɛ ne bra na bra bɛwura mɔmasoɛ no ɔmabɔ mmɔden atumi adi ndu papapa a abɛdwama so anya bi no abɔ a ɛbɛyɛ no asiesie ne yɛde Dawood ɛba mixture no aba ma ɛyɛ adu nya wanum ato a ɔnya bi no abɔ, ɛbɛyi saa haw no de fie adidie deɛ yɛ a na ɛhia paa. Ɛnti wonam mɔna ntumi ndidi a yɛ a na ɛha adwene yɛ deɛ yɛyare koraa na ɛdidi ma no yɛ fɛ no, because adidie deɛ ɛno ara na ɛbɛmo ahoɔden ne wanante na nneɛma akɔ yie. Ama Dawood 360 capsules no ɛyɛ too much. Osisi yɛ ɔya sɛ sasaborɔ wɔ so ana ɛwɔ a ahotutuo no wotetete a wode wonya Dawood 360 capsules no a ɛyie de fie hɔ na wafa Dawood ointment no bi na wode aka ho. Obi ebi yɛ ɔyɛ a fɛ twitwi, wode twitwi abɔ nsi ɛbɛyi pains no ɛfie hɔ no wagyina wo nan so paa. Pemfoɔ ɛntumi nnom ne nnuro no bi na afei yɛ akwadaa wonyɛ du mfeɛ 13 ɛno nso no nom bi a ɛnyɛ yie. Wode w'ani kyerɛ mu herbal shop bi a, pharmacy, over the counters a wobɔ mmɔden na Dawood Herbal Hospital Limited ɔmo nnupa no watumi ɛnyɛ bi na din no a ne wobɔ a kɔfoɔ de kae saa duro nipa no yɛ sɛhwi eduro no, ɛsiane sɛ sɛhwi eduro deɛ na wodza mpa ndubra no ɛna afei so koraa no deɛ aka ka no dudu no ne nyinaa wɔ wɔ mu a wonya bi na abɔ ɛbɛboa no asa ayareɛ ntɛntɛm paa. 0241 244012, 0241 244012 da 0201 681 717, 0201 681 717. Yɛmboa na nneɛma ndeda yie so no ɛntumi ɛmfa ma kamakama paaken bram kakra na yɛndidi di korɔbea nkɔmmɔ no kakra ne adeɛ a yɛne Kofi Poku akasa ahead of the game. Ɔsɛ ɔmo training wɔ Kumase Baba Yara Sports dɛ akɔmea ase ɔnte saa asɛm no ase, ɔnte bi da. Right, abusa bɔkɔ deɛ. Me ho yɛ paa. Wobusa question bi na me ankasa me brother wɔ Bronze, Kwaku Apawu, ɔse n'ani ate. Yɛkɔɛ. N'ani agye sɛ wobusa saa question no. Oh, okay. Question ɔn sɛ wobusa ayi yɛn nua ɔkasa de ma ayi sɛ nation sɛ Okay. nation sɛ Ade. Dabi, akomi amo na na ɔmo bi ɔyɛ no, ɔn sɛ wobusa question bi sɛ Kɔtɔkɔ bɛbrɛ nation fo sika na ɔmo afa points no kɔ. One, I like the publicity a ɛkɔ so concern this particular game, ɛna hwɛ kwan a nation wura no ɔbɛyɛ Kɔtɔkɔ adwuma, ɛkwan a ɔfaa so a ɔtee ne ho sese bi akɔyɛ sɛ ebi fi sɛ nation ɛyɛ part of Asante Kɔtɔkɔ, ebi so ayɛ sɛ nti deɛ meka no sɛ Nyame pa saa game wei, game a a lot of nneɛma bebree na wɔ game wei mu, Kwaku. Game wei no mu ɛden paa. Ɛnyɛ me pitch no so na mehwɛ. Ɔnyɛ pitch no so na aka. But nneɛma ɛ surround saa game wei no. Because wobɛbusa me ho sɛ, because wobusa no, metoa no mabusa mo sɛ deɛ na esi yɛ sɛ nations pitch nyɛ, yɛmfa no sɛ wode assuming sɛ ɔmo pitch no yɛ one ɛna ɔmo a spray, ɔmo prepare pitch no for Kotoko game no, yɛbɛfa no sɛ category A game for them ɛna ɔmo bɛbɔ, nti ɔmo anya baabi anyɛ training. Sɛ Baba Yara? Ɛno ne question edi kan. Wosɛ obusa sɛ Baba Yara ɛyɛ Kɔtɔkɔfoɔ dea? Advantage ɛne disadvantage yɛnni yago prama no ebi no, because I think sɛ Baba Yara yɛ Kɔtɔkɔ deɛ a, anka Nations fo ni right sɛ ahead of ɔmo game na ɔmo bɛba bɛfa stadium ne nkyɛn koraa kɛkɛ. Ah, that king where away game, when you home game o. Ɛnyɛ home game o. Akomi akyerɛkyerɛ nneɛma bebree. Yɛnim yɛ football no deɛ, ɛbɔ ne pitch no so yɛ about bɛyɛ 30 to 35% pay o. Pitch no so deɛ no. Ɛ kɛ kɛ ɛyɛ behind the scenes nneɛma ɛkɔ so no a nkurɔfoɔ nim ways and means a ɔsɛ ɛfa so gye result. Hwɛ, sese wonim sɛ Nation sɛ ɔyɛ Nations FC na wohwɛ Asante Kɔtɔkɔ, ɔmo mmienu ntam no sese asa akoratwɛn yɛ aba abɛda mu. Sese obi yɛ pɛ the first bragging right. Wonim sɛ wo maame record bi sɛ team foforɔ biara nya promotion to our league a yɛ elite league no mu a, saa yɛ Kɔtɔkɔ ne yɛ ha asɛm woyɛ dɛn, ɔbɛba ofie mu abɛ baptize wo, ɔba bɛbu ɔso ɛwɔ league mu a saa anyɛ hwee no, ɔpanyin ne hwee no ɔwɔ abakyɛn league no ɔmo na abɔ mu n'anim mu. But Kwaku sɛ sei ɔmo mmienu no ntawantawa ɛne akoratwe de ɔmo ntam yano susum na so ɛsɛ sɛ game wei kɔba na ɔmo awie. Kɔtɔkɔ hyɛ aseɛ na sɛ ɔmo a ɔmo wɔ dɔ de ma Dr Kwame Kyei ɛnyina ɔmo yɛ Kɔtɔkɔ supporters no, Kɔtɔkɔ bɛhyɛ aseɛ ɛɛbɔ Baba Yara, results ama ɔmo aperform, ɔmo adominate, results ama yɛkɛn yɛkɛn ɔmo bɛhyɛ aseɛ na ɔmo ahyɛ aseɛ keka ba ne sɛ ɔmo de biribi ayɛ dɛ abɛdua hɔ. Mempa abodin akeka na nka me mmom deɛ na nka mefi sɛ for ɛyɛ team Nations FC ɔmo security ne ɔmo nneɛma nti, anka wɔ sɛ nka bi a ɔmo bɛnya baabi akɔ ɔmo training a anka problem nim. But Kɔtɔkɔ disadvantage ɛwɔ Kɔtɔkɔ hɔ a sɛ ɔmo ni ɔmo ago prama no ebi nie sɛ Kɔtɔkɔ ɔmo ago prama ɛna ebi na ɛyɛ 15,000 seater capacity a, nka Nations ntumi nka sɛ yɛba mo hɔ, yɛ prepare yɛ pitch for game nti ɛhɔ ne yɛba bɛyɛ training. Ɛnɛ sɛ deɛ ɛne property, ɛnɛ sɛ deɛ ɔyɛ ne property ɔde ma han ayɛ sɛ kobokobo okɔ a ne yɛde time ato so ama wo. Nti wɔn deɛ ɔpɛ ne sika because ɛsɛ n'ano ɛbɛtena ɛsɛ Baba Yara enwunu sɛ sɔne yɛ yi ɛyɛ deɛ sika ɛna wɔn de bɛ renovate mɛbɔ a. Nti ɔpɛ sika nti sɛ obi aba so ɔde ba bɛyɛ adwuma a, ɔnkasa because of Kɔtɔkɔ nti no memfa ma wo, ɔntumi nka saa. Nti disadvantage a Kɔtɔkɔ party ɔmu ne ɔmo ago prama no nti sɛ ɔmo kɔbɔ wie na ɔmo bɛnya nsunsuanso bɔne bia ɛwɔ Baba Yara a, they should caution themselves because ɔmu ne ɔmo ago prama. Ɔntumi blame obiara, but ɛhɔ no na Nations foɔ na ɛde nkyɛn akɔgu ɔmo ne Kɔtɔkɔ kora atwe enum. Ɔmo na ɛde akɔ akɔgu. Ɔmo na ɛde akɔgu Nti because ɛsɛ ɔmo mmienu no ɛno na ɛbɛpagya akratwe no. Already kuratwe wɔ hɔ. Ebi fi sɛ na Dr Kwame Kyei nyɛ football person, obɛwura Kɔtɔkɔ mu n'ani abɛgye football ho ebia because of Kɔtɔkɔ bɛsɛ bia Kɔtɔkɔ ayɛ bibi yia bi, ɔno nso te ne ho nso ɔno nso bɛtumi awura ne ne football akɔte ne ho. Nti sɛ Kɔtɔkɔ supporters no bi kura n'ato ɔmo akɔdi Nations akyi. Nti ɔkɔtɔkɔ supporters bi a na ɔmo nim kwan fa so bɔ Kɔtɔkɔ mu ɔmo nya result, yɛde saa deɛ ne kɔma Nations. Already Nations aba, yɛbɛma Nations awe akɔ. Nations kura no ɔmo nsupport yɛ Kɔtɔkɔ. Nations yɛ so yɛ club of our own, yɛnyi ntum sɛ yɛmada bibi ne Kɔtɔkɔ. Kwaku, minim deɛ meka no te Deɛ ase ɔka no, mate ne nti nyinaa ase. Akoratwe, but I like the PR no afrɛ no deɛ ɔso ɔyɛ ɛma game no yɛ akɔ no, deɛ ɔso ɔyɛ ɛma supporters timi ba abrankɛse ɛbɛhwɛ game no for security wise for bibia no wayɛ adeɛ no kama. Na mmom nneɛma nketenkete a ɛma yɛ football no ɛyɛ ka ho bi ne yɛka kyerɛ wo no because Nyame paa sɛ wopɛ no yie a, da no duru a, kɔ stadium hɔ ntɛm. Akɔhwɛ nneɛma ɛkɔ. Kɔhwɛ, ɛnkɔ bɛɛ some 15, 20, 30 minutes before the kick off. Kɔ ntɛm na kɔhwɛ altercations a ɛbɛkɔ so. O wei mɛ nfa ha, wei mɛ mpark wo car wɔ ha, wei team bus ba a nneɛma yɛbɛsi wei mu, nneɛma a ɔmo bɛyɛ wode hɔ na abɛhu sɛ ɔmo mmienu no ɔmo yɛ baako, ɔmo wɔ asase baako so, yɛn nyinaa yɛ club no hɔ na abɛhu sɛ ɔmo yɛ baako a na ɔmo nyɛ baako. Ade no ayɛ hu paa. Ayɛ ɛnyɛ hwɛ. Nti sɛ game no deɛ, yɛhwɛ sɛ ɔmo bɛ sell very good football de ama yɛ delicious one ama yɛ nya results no ba a, ɛna yɛbɛhu. Ɛn deɛ Monday yɛbɛtumi atena ha ayɛ perfect analysis on the game. But nneɛma bɛ surround game no, ɛna after saa game wei ɛso na ebehu sɛ ɔmo yɛ baako ana ɔmo nyɛ baako, ɛna ebehunu. Because say saa game wei no, nneɛma bebree na ɔ game o, because yɛ obi a FA foɔ nsa wom, FA president din, results ɛbɛba, officiating ebɛtuma ma FA president din ɛtuma bɛba ta ho sɛ yɛ kan yɛ. Nti nneɛma bebree ɛna ɛwɔ saa game wei mu, nti ɛbɛsrɛ sɛ afanu no mmienu nyadeɛ bɛtɔ mo fo sɛ ɔmo nyɛ very careful, ɔmo nyɛ very careful. Yɛde adwuma no sɛ yɛbɛm yɛni adaw ne yɛakɔ ne yɛakɔhwɛ ne yɛde commentary no aba na yɛahwɛ, yɛabɛka nsɛm so esiiɛ ɛde atwɛm virus adaroma wɔne ɛyɛ Dr Set ɛwɔ hɔ yi, wɔbɛkɔ akɔtwitwa mfonyin behind the scenes. Dr Set no? Behind the scenes a ɛnyɛ Dr Murphy. Set no? Murphy. Ah, okay. Sani wɔtɔn aduro ɔkaa mu. Murphy. Ɛ watɔn aduro ɔkaa mu, koko aduro ɔkaa mu pɛn. Luther. Ɛwɔ Accra. A wokɔ hyia no? Ɔmi obi na ka kyerɛ mi. A ɔsɛ yɛ fɛ duro ne sɛn? Okay, ndé maa musa. Obere o. Ɔhɔn, nti Obere wɔn bɛkɔ o. akɔtwa behind the scenes ɛde ama yɛ ama obiara yɛ so abɛsua ama obiara hunu, but ɛbɛsɛ supporters wɔn bɛkɔ no sɛ obiara nfa n'akoma nto fie. Wɔn sɛ football no, obiara wɔ baabi ɔsupport na obiara nyi tan ɛne anitan ɛnfa nfiri mu, ɛna wei ba ha, wei aka mi. Ɛnɛ deɛ mɛte kura no sɛ ɛyɛ mɛfa no sɛ ɛyɛ atesɛm kura sɛ past management no ebi kura no, nkurɔfoɔ no bi ɛsupport Nations benya ka Nations ntwi ɛnfa wɔn sɛ deɛ adeɛ. Nti nneɛma no akɔ yie bebree, nti na meka sɛ saa training na Nations bɛyɛ no Baba Yara no, wohwɛ book mu sɛm ɛne nkratasɛm anka bɔne nim, nanso because yɛ football nneɛma a ɛyɛ a na ewurawura football mu no, ɛde nneɛma bebree ɛna ewura mu. Kwaku na menim yɛ kakra bi Aduana ɔmo yɛ yi bi press yi bi wunya bi. Vaz o bi ba hwɛ bi deɛ, Vaz o, video li bɔ a. Dabi o. Ah, ba hwɛ bi. Hey. But mo mo screenshot kɛkɛ na mo. Saa. But yɛ football Me de no send mo fi Ah, ɔhwɛ ɔfa WhatsApp no to so. so. Ɔfa to so. Ɔmfa nto so na wɔnhwɛ, but yɛ football no, yɛsɛ wantɔn yɛ adeɛ a wonya ano aduro, but yɛ football no, ɛyɛ na ɔmo kasa nsɛntwerɛfoɔ yɛka wo bi ne yɛ league no nya akɔ no, ɛyɛ me ya sɛ varas tumi de adeɛ no ma ɔmo na ɔmo de to Ah, fam. Marvin check it. Marvin. Na nka m'ani bɛgye. Aduana sɛ woba Ghana a, wopɛ yɛ clubs a ɔmo wɔ di, ɔmo yɛ giant a, Aduana ka ho bi o. Ane. Aba ɛna nyɛ kwantimfi na ɔkɔyɛ saa press conference wɔ na sɛ ɛne pre-match no o. Dɔm a Ayɛ dɔma. Nti ɔmo ni media ayi. Ɔmo obi. Ɔmo ni conference Ɔmo room. obi kɔ ɔmo stadium, ɔmo conference room. Nti deɛ ne si yɛ? Ɛna mi nim ade korɔ, mi nim deɛ ayɛ wei a ayɛ wei ba wei no deɛ ken pɛ de mi hu yɛ no, ɛha adwene paa o, Aduana. Oh, ɛtane si the image of Aduana. Maestro adan. Because Aduana a mi nim a ɔmo yɛ apremanfoɔ, ɛyɛ akrakyefoɔ, adeɛ ɛfɛ yɛ ɔmo fɛ, ɔmo pɛ sɛ edimpa ɛbɛtɔ ɔmo club no ho no no Aduana nyɛ saa. Ɛ ɛ ɛ ɛ bibi sei ɔmo nyɛ, because now mekae sɛ virus anaasɛ akoma mu baako yɛ season hyɛ aseɛ yi, saa initiative a ɔmo de baeɛ sɛdeɛ wokɔ Premier League a ɛne other countries a ɔmo yɛ before the game sɛ coaches no, some players bɛba na ɔmo ne nsɛntwerɛfoɔ bɛdi nkɔmɔ ahead of the game na wɔhunu tactics ɔmo de kɔ, players ɔmo apirapira, ɔmo bɛ available, because ɛboɔ ma sɛbi stations nketewa no. Ɛni nie, ah, na yɛ sɛ number one park VIP hɔ na ɔmo tena yɛ wei no. Kwaku wo dɛm nim sɛ ɛkyina wadaroma wo dɛm gye wo di, ɛkyina de video na nkasa bɛba. Wei kura na mo de ato so no kura no de ama na ayɛ akɔnɔ, wei kura ayɛ akɔnɔ sɛ mo nya video na nkasa ba a, wei deɛ sɛdeɛ mo de ato so no, obi kura hunu. Ɛdɛ ma Dr Set nhwɛ wei hɔ no. Ɔhwɛ wei no na ɔndownload wei no ma hwɛ sɛ ebɛtumi anya. Because ɔhwɛ wei no a, obi hunu deɛ yɛreka no ɛnyɛ, because ɛdu baabi kura PR no kura sɛ ofiri baabi na etwa mu ɛna ɛkyɛn ne ɛkyɛn ne tena ɔsɛ maestro, ɛnyɛ sɛ player no kura no ɔyɛ Aduana player no, wɔnim ne profile. Ah, ne nyinaa kɔ so. Ah. Onim player no. Mesi ɛbɛyɛ sɛ yɛbɛnya video. Dabi, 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 dabi. Na Onim player no, ɔno ne yɛ adwuma, onim ne profile. Onim player korɔ, ɔbɔ coach ni din wie yɛ, ɔbɔ coach ni din wie yɛ na ɔsan busa player no, ɔ address player na player no bɔ ne din, player no bɔ ne din wie no, ɔsan bɔ club a player no firi bɛbɔ wɔ Aduana, ɛsan tiɛ player no san correct no. Ah, ke wayɛ ready adɛ ma mi nti kakra why. Ah, ah, oh, adi na wahu hɔ a baabi a wɔfa fi yɛ yi hɔ na kɔ ayi wɔn hɔ no na ahwehwɛ ne nafa yɛ. Ah, Dr. Set. Oh. Hey. Ɛ ɛ ɛ dɛn nti sɛ ɛba sɛ ade a woyɛ yi, wawie so de abɛtoɔ, ɛkɔ wiase baabiaa. Nti yɛ league no sɛ na nkurɔfoɔ bɛfa no, yɛne yɛbɛka a mo sɛ yɛ tarnish the image of our league, yɛsɛ yɛ league no, yɛ football no, yɛ nsɛntwerɛfoɔ, yɛ mmoama no nkɔ so na woyɛ wei de bɛto hɔ a na wokɔɔyɛ anaasɛ wobaeɛ mesi video ne ba a, na nkurɔfoɔ hwɛ a wɔmbɛhunu sɛdeɛ sɛ nti. Wɔde Kwaku mate yɛn twɛn ma video. Yɛde tɔ, but Why? mekɔ no ma menkyɛ money man, madamfo paa no, madamfo paa no, money man, ah, money man ɔne Big Joe. Ah, Money ɔno Man. korɔ sɛ a memfa wo mɛkyea no. Ah, Money Man. Mekyea me a mekyea no paa. Tostido money man no. Yeah, ofili yɛ show ni paa. Menkyea wo nyinaa na Kwaku Apaw so Kɔtɔkɔ bɛhyɛ de ama no deɛ ɔpɛ no, ɔntena na burukyiri hɔ na Ɔle ɔbrɔn so. Ɔne ɔbrɔn so no. Ken, nti maame ya na me cover so ne wie na mo abe herbal clinic, maame abe si me ka ɛmfa kyerɛ sɛ bra na bra bi wura wɔn aso yɛrɛ ɔboa na nneɛma akɔ yie kamakama paa. Ɛtumi ɛde ama ne nyinaa ɛde sɛ ɔbɔ ne ho mmɔde a na ɛyɛ awa ahodoɔ no ano maame ne hwɛ ɛtumi etu aseɛ ma nkɔfoɔ ɛnya ɔmo ayɛ ayesa ahyehyɛ no kɔ yie so no, ɛtumi ɛde ma ɔmo yɛ bɛrima wade ne so a ɔpɛ sɛ ɛyɛ kɛseɛ a, maame abe ɛbɛn na waboa wo no. Afei mmaa no nso no, ɔboa ma mfie no otwa epo ma nneɛma kɔ yie pɛɛ de ma na twa yɛ ayɛ yare baako a anim gu aseɛ paa. Maame no so yɛ no wahwɛ asosɔɔso ano ama nkɔfoɔ anya ahoɔden sickle cell nsɛnsɛm no owura ma no so ɔbɛyɛ na wabɔ mmɔden ne simple paa ɛtumi ɛda ama. Nti akwadaa no a yɛsi onyi ndu baabi a obɛfiri mu no sɛ maame abi wɔ hɔ no, ɛnyɛ nokorɛ. Ɔhwɛ no waboa na wama akwadaa no anya ayaresa. Nti kɔ a sickle cell test no, scan test no, ɔyɛ tano so Apatrapa new site hɔ, ɔbɛn Apatrapa junction no. Number no yɛ 0243 345392, 0243 345392 na 0506 460208, 0506 460208. Ne mboa na nneɛma nda deɛ fa avaz na biribi ahyɛ yɛ deɛ. Onyame adom. Yɛnwura mu kakra sima akra na aka no na yɛnyɛ ne yɛmpagye mu. Sɛ Kɔtɔkɔfoɔ wɔ biribi a ɛsɛ ɔmo yɛ a, ɛsɛ ɔmo hyɛ nsɛm na akwafo kaeɛ no, ɔmo nhwɛ no mmɔɔ baabu video naba. Ah, video nti ni. Wobɛpia atom ɔho. Ah, ma mentie kakra. Ah, wode Ah, ma tie mentie kakra. kakra. Pre-match conference of Aduana Football Club ahead of our game against Great Olympics. As you will recall, the FA have made mandatory for clubs to have this press conference as a matter of promoting the games, especially our home matches. And as a club, we deem it fit to have it today so that you media will get access to information on team news, players which are who are on suspension, and also players who are not eligible to play because of injuries. How prepared are the team? So these are basically about ahead of the game that will be taking place over the weekend. I have here at the press center head coach of the side, Yaw Acheampong, and also our defensive midfielder, Richard Tete. Richard Tete, who joins from Susubiribi. Yeah, Kings Palace. Okay, Kings Palace. Tete, coach, you are welcome to the Ricardo na Player no onim baabi a play onim player no din, player no din baeɛ no so no, club ɔsan firi bɛbɔ Aduana so ɔsan tiiɛ ɛna ɔsi wei yɛ mandatory sɛ ɛsɛ ɛfifoɔ no sɛ ɔmo nyɛ na clubs no ne nsɛmtwerɛfoɔ nya news from clubs no. Baabi nka wanyɛ koraa nkɛyɛ. Wei no. Wei ka wanyɛ koraa nkɛyɛ. Adɛn? Now we yɛwɔ microphones a yɛtumi de ma phones nyinaa na wa adana yɛ simple de ama wo, ɛbɛ pick sound no direct a wobɛnya quality sound. Na wei woyɛ wei a wosɛ woyɛ press conference, press conference bɛn na woyɛ? Press conference bɛn ɛna Mama woyɛ? isu mente ase o. Ɛna mo tete, ɔmo tete hɔ fɛ baabi ɔmo tete, ɔmo yɛ press Aduana conference. ɔmo wɔ big conference room ɔmo I've yɛ been so there before. Minim deɛ di Makɔ a hɔ akɔ hwɛ the way ɛhɔ si teɛ, but they decided sɛ hanom ba bɛtena ba bɛyɛ press conference, ɛyɛ mandatory na deɛ yɛsi yɛ so ɔmo asu ɔmo adwuma na ɔmo yɛ no sei na nka Pochettino mo sei na Ten Hag mo bɛtena hɔ bɛyɛ ɛde na nka ɛbɛyɛ dam yɛ akɔkɔfa bi aba abɛbɔ. Yɛntumi match ɔmo standard no, but yɛbɛtumi ayɛ nso yɛnyɛ deɛ ɛyɛ kama because yɛho sɛ clubs no mi yɛ bi. Na wei dɛ grams ɔmo yɛ ne pitch no so koraa nkɛyɛ o. Oh, ɛhɔ deɛ nkɛyɛ. Well, at least wobɛnya background no, park n'akyi wɔ ha a biribiara bɛtumi ayɛ kama. Ɛmfon no sɛ wotie kɔ anim a yɛsan sɛne messages na ɛno nso san ɛma wo saa distorting sound no a ɛyɛ kwee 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 wɔ akyire. It's not nice, ɛnyɛ fɛ, ɛnyɛ fɛ. It's something they need to see to it sɛ ɔmo nsan nyɛ saa adeɛ wei biem. Saa adeɛ wei deɛ ba a, na ɛyɛ me ya sɛ wɔfa oni ha, wɔfa ni ha, because nneɛma bi sei no ɛnyɛ ɛnyɛ fɛ. This is a club a nipa a odi anim no yɛ nipa a ɛba Ghana ha, ɔyɛ nipa titiriw and wabɔ ne bra. Wowura ne fie atumi sɛ wawura panimo fie. This thing from the club no yɛ adeɛ nyɛ, they shouldn't be doing it. Adeɛ bi wɔ hɔ a panimo bi tene baabi wobɛtumi akɔka aba abɛka no. These things ɛni kwan sɛ ɔmo yɛ. Ɔmo nyɛ nneɛma no the right way sɛ ɛbɛboa ma club no nkan nkɔ no akɔ soro. Wobɛtumi atɔn club no yie. Na wei, wotɔn club no a, investor bɛn kora na wobɛtumi de akyerɛ no sɛ woyɛ press conference? Investor bɛn? Wotumi fa nkyerɛ investor biara. At least pɛ biribi, table bi si hɔ, matena ase, manya mo official sponsors tetare mo akyi, moanya kora wode monyɛ ade na monkɔ. These things, I think sɛ Maestro amoa. Ɔno na yɛ communication director, ɔno na ɛkɔ tena hɔ a ɔ conduct saa adeɛ no, wamoa and they need to bring him to books. Sɛ ɔhwɛ no, ɔyɛ no ma yie. These things, dabi, ɛmoa yɛn football no. Ɛnyɛ koraa. Ɛnyɛ, ɛnyɛ, ɛnyɛ. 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 Ɛnyɛ koraa. Background sound ne nyɛ, background nankasa so nyɛ, and then baabi a ɔmo tene de wi a ɔmo asi ayɛ adeɛ no koraa no yɛ adeɛ a ɛnsa nyɛ. Sɛ wɔyɛ adeɛ akɔ akoma nipa dodoɔ a, wonyɛ no sɛdeɛ wɔyɛ ahyɛ wo nko ara wo dɛm. Nti ɛsɛ ɔmo yɛ na ɔmo yɛ ne yie. Badabu Nations ne Kɔtɔkɔ match no, mɛse wei ɛnyɛ hu biara. Sɛ nka yɛ past management na nka ne Nations yɛ bɔ a, nka yɛ different thing. Sɛ nka yɛ past management na ɛna ɛbɔ against Nations, nka yɛ different thing, but wei mu no, oh, ɛnyɛ gidigidi biara. Ah, ana ɔkaza. Because past management no, yɛnim the kind of relationship a na ɛda ɔmo a ɔmo di Nations akyi ɛne ɔmo a na ɔmo di Kɔtɔkɔ n'akyi no. Yɛnim relationship a na ɛda ɔmo ntam. Yɛnim how ɔmo start on a good note, but eduru baabi naa so yatim, obiara nam ne baabi. Ɔmo a ɔmo di Nations akyi gyi di yie sɛ nipa a ɔboa ma yɛde Nane Ampɔnsa abaeɛ no wɔ Dr Kwame Kyei, but eduru baabi ɔmfa ne nyɛ hwee. Nti na ɔmo mpɛ Dr Kwame Kyei asɛm from Nane camp. Dr Kwame Kyei camp ɛmpɛ Dr Kwame Kyei nso asɛm ɛwɔ hɔ. Ti sɛ nka wɔn mmienu na nka ɛba bɛhyia saa match wei a, ɛmi sɛ nka nnɛ yi nka train ɛkɔ so ɔbɛyɛ ara nka nkɔ so. Nkɛ no no Oh, nkɔ nkɛ nkɔ so. So. Na me hu mfonsoɔ bɛn ne wɔ mu, Ricardo? Abu, mfomso mímí ntí bi da o, wate bi da o de ɛka kyerɛ wate bi da. Mɛba o, asɛm no tie. Aha. Deɛ ɛma no yɛ different nie, te sɛ wɔn sisi a Barcelona biribi a wɔn bɔ wɔn match so, onim sɛ wɔn ahan hɔ na wɔn bɔ. Na ɔmo bɔ. Ɔho na yɛmfa sɛ Madrid ɛsɛ ɔmo yɛ adeɛ ɔba de bebas ɛdi ɔpɛ sɛ ɔmo koko training wɔ saa stadium a hɔfoɔ no gye sika na wakɔ training. Saa. But sɛ Barca Camp Nou anaa ayi yɛ kan sɛ Joan Gamper, Ciutat Esportiva, Madrid ntumi nkɔɔ so ɔkɔ training because ɛyɛ Barca agyapadeɛ. But deɛ wɔm ne sɛ ɔmo so ɔmo ne yɛ adwuma wɔ ɔmo pitches no so, nti ɔmo ntumi nyɛ wei. Baabi a ɔmo gyi di sɛ ɔmo training out of game wei ɛbɛboa ɔmo no ɛyɛ baba a ana ɔmo abɛtwa SK training, nti bɔne bɛ ne Me wo. ni problem with ɔmo a ɔmo de adeɛ no rente Nations no. Na ahemfa fo no a? Nations fo na meka ɔmo asɛm. Mente bi da, mente ho asɛm da sɛ nka yɛ adeɛ a Nations na ɛba Baba Yara ne Kumasi Asa ne Kɔtɔkɔ abɛbɔ league match, anka yɛ different, because you want to have the feel of the park, players ni training wɔ Ba park. ne nyinaa so, ɛno so na ehu sɛ Kɔtɔkɔ ebo home na Nations mu ɔba abɛtraining ahead of game no, ɔba ba ɛno hu ehu gye. Dabi, sɛ ne deɛ ɔbɛte aseɛ sɛ they want to know how our Dabi. park Dabi. is Ɛno there. Ricardo, ne nyinaa so ɛno na ehu. Ba wei no, ɔmo kɔ bɔ wɔ Abram Kɛse. Ɛna ɔbɛtraining wɔ ade akɔbɔ. Ɛne ade na ɔmo train wɔ Abram Kɛse. Ɔmo sɛ ɔmo spray wei no so mmoa bi spray wɔ so dɛn nti so? Ɔmo spray so, ɔmo pɛ sɛ mmoa no fi so. Abu, wei ɛyɛ something that me sɛ me hu bi da, me mente ho asɛm da. And Nations fo no, sɛ biribi akɔ no ekosi a, ɔmo wɔ ɔmo wɔn bebree mi obi fie, yɛmfa wɔn sɛ yɛ Asante Kɔtɔkɔ fie, ɛne wɔ sɛ yɛ ɔmo ankasa dea, but yɛnim sɛ on paper ɛhɔ na yɛ Asante Kɔtɔkɔ fie. Obi ahoɔden wɔ ne fie, regardless sɛ ɔmo kɔ akɔti no wɔ sɛ Asante Kɔtɔkɔ ne biribi a obetumi ayɛ in terms of ɔmo operations ɔmo yɛ a, obetumi ayɛ sɛ Nations ɔmo operations ɔmo sɛ ɔmo yɛ a, ɛnka Asante Kɔtɔkɔ yi sɛ ebi a next games. And I don't see the reason why a Nations bɛyɛ biribi ati Asante Kɔtɔkɔ currently. Deɛ nti a meka saa ne sɛ ɔmo a ɔmo manage Asante Kɔtɔkɔ seesei no ɛne Nations no, biribiara ni ɔmo ntam, biribiara ni ɔmo ntam. Kwame Kyei, baabi ɔbɛgyina biara no, ɔbɛda kuro wura ase sɛ ɔma no opportunity to run Asante Kɔtɔkɔ, because ɔno ankasa kaa sɛ aboa ne nneɛma bebree mu. Nti baabi a wɔnya mfasoɔ afiri no, wokɔtan yɛ dɛn? But ebi na nipa no wɔ hɔ no ne ne nyɛ free, wɔne ne nyɛ fine, nti ebi a bɛtumi nya that kind of hatred kakra ɛde ama adeɛ no. But esi wɔn ni wɔ biem, anigye aba. First na Kɔtɔkɔ ne yɛ fi ehu nsɛm ɛdɛ ɔmo ntam. Sese eni wɔ biem, Nations ne yɛ fi no, ɔmo kɔ nnakra na Kɔtɔkɔ ne ɛfi nso, ɔmo nso kɔ nnakra na Den na ɛwɔ mu biem? Biribiara nni mu a ɛyɛ gidigidi biara saa Nations ne Asante Kɔtɔkɔ wɔ Apram Kɛse dabi. Sɛ biribi wɔ hɔ a ɛsɛ sɛ wɔn focus a, they need to focus on asɛm no a Akuafo kaeɛ no. Johnson Smith yɛ former Asante Kɔtɔkɔ coach and times a makɔ hɔ a mehwɛ Asante Kɔtɔkɔ bɔɔl biara no, mahu Mingle wɔ hɔ, mahu coach a yɛfrɛ no Johnson Smith wɔ hɔ. Da a bɛkɔ akɔhwɛ Da a mɛkɔ a mɛkɔ biara for after games mɛyɛ me interviews biara no, mehu wɔn mmienu wɔ hɔ and it's something that they need to work on. Coach Mingle yɛ obi a tactically ɔyɛ sound, Johnson Smith yɛ sound. Ɛnyɛ sɛ ɔnim adwuma nti na ebia ɔyɛ assistant coach, ɛyɛ nkrataasɛm nti na ɔyɛ assistant coach. Sɛ woduaduam duaduam duaduam kɔ kom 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 paa a, nipa a yɛwɔ gyidie wɔ ne mu paa wɔ Nations no ɛyɛ Johnson Smith ɛna Coach Mingle aba. And Coach Mingle is someone a ɛba coaches no a wɔka tactics a gaagaa yɛ wɔn dɛ win games na wɔka ho bi. He want to win this match. Johnson Smith too want to win this match to prove a point to Asante Kotoko. So ɛno ne hɔ na ɛsɛ wɔn hwɛ than sɛ wɔn yɛ training wɔ Baba Yara wɔn yɛ training wɔ Baba Yara no. Ɛmfa hwee nka game no ho. Ɛmfa hwee nka game no ho. Kɔtɔkɔ yɛ training wɔ ɛyɛ Paajo. Obi bɛkɔ so wɔn wɔn nyɛ training. Dabi. Nti they need to focus on the game. The game nankasa na ehia. It's, it's been some time as ɛno kɔtɔkɔ mi winning three game towards on the road. Sɛ kɔtɔkɔ awini baako mmienu mmiɛnsa ɛntaa nsi. Nti sɛ wɔn bɛ sɛ wɔn ani si a they need to do something extra. And ɔmo start on a good note. So also ɔmo team now from Accra Lions, from Aduana Football Club, they seem to be on the path. Ɔmo bɛ sɛ ɔmo kɔ. Coach ne ka sɛ from five games kɔ na ebehu the real Asante Kotoko. It seems sɛ yɛn hu ɔmo nkakra nkakra. Yɛn hu ɔmo nkakra nkakra. So they need to make sure sɛ ɔmo put in much effort. Putting in much effort ne yɛ sɛ biribi a surrounding game ni nyinaa no ɛsɛ ɔbɔ ho ban. The players, the coaches, everybody. Operations na ɔmo anim baabi ɔmo yɛ fa. Ti kɔnakɔ yɛ operations yi on the day kɔnakɔ bɔ game. But it's a tough game eh. Ɛyɛ tough game. The man yɛ tough game ni yɛ coaches na ɔmo gyina bench no. Wohwɛ ɔmo team no, Nations team no. Then you look at Asante Kotoko. Nations fo n'aka so ɔmo bɔ four matches. Ɔmo lose two. Baabi ɔmo da no ɛnyɛ sound nfa mo ɔmo. Sɛ wotena hɔ yɛ sɛ yɛ start yɛ nkyɛn yɛ start yɛ nkyɛn a ɛbɛkɔ aba aba abɛbɔ so. So they need to start winning games. And Ghana Premier League no ofie games ni yɛn fɛ ni agorɔ. Ɛnu nti ni yɛabɔ 42 games in the betPawa Premier League ɛyɛ two away wins pɛ ni yɛnya. Ɛyɛ Asante Kotoko ne Medeama. Nti sɛ wokɔ obi fie a ɛyɛ so put in much effort ansa na watumi akɔ akɔ win wɔ hɔ. Goals koraa na teams ne kyɛn away this season ɛnyɛ. Nti ne nyinaa ka bɔ mu a ɛyɛ difficult game de ma Asante Kotoko. Ɛne na ɛsɛ ɔmo hwɛ hɔ na ɔmo kɔ bɔ ho bra. Ɛnyɛ baabi aka mi Kotoko team no afei na ɔmo gel afei na ɔmo hyehyɛ. Nations ɔmo first time nie afei na ɔmo so ɛhyɛ they have some quality in there. Ɔmo experience. Agawuli yɛ bɔ ɔmo de bɔ ɔmo centre back. Wɔsi akan wɔ Kimfrese wɔsi akan wɔ Bibiani Gold Stars wɔtu kwan waba wɔbɔ de ma ɔmo. They have this new guy Barima Baa. He scored the first goal for them ɛwɔ ɔmo started ɔmo bɔ league no. A very good and sharp guy. Ɔmo fɛ no ahoɔfɛ ahoɔfɛ de oni bi ba bɔɔl n'ankasa on the park de oni bɔɔl ne bɔ yie paa. Ɛhɔ na ɛsɛ ɔmo hwɛ dan sɛ yɛ kɔ Nation yɛ training wɔ Baba Yara Nation yɛ training wɔ Baba Yara. Sɛ nkaa yɛ ne yanko ne nte yɛ ɔmo ntumi nsi ɔmo deɛ seesei because they have not shown sɛ ɔmo bɛ sɛ ɔmo si nti ɔmo ntiɛ ne deɛ ɔmo fa nto baabi but they need to focus on the game. Ɛne the most important thing ɛne deɛ ɛno ani hia. Mate ɔkyena me ne wobɛhyia. Bye. Mate ase. Ɛnti yɛndɔ obi bia ase na yɛmpagya mu no yɛnkɔ. Yɛbɛsan aba nyambɔ ɔkyena anɔpa no tip off ɛbɛba na afei 9:30 yɛbɛtena ase na full time aba na anwummerɛ shootout no atoa so de ama mo. Yɛda mo nyinaa ase.